Abusua ma me mma w'akwaaba mfa wo mbra Emergency Ghana TV so. Ɛnɛ nso ɛberɛ aso sɛ yɛn nsɛm a aba abɛgu yɛn apon so no, mede ba na mebɛpɛnsɛmpɛnsɛn mu de ma wo. Na ewiase yɛ sɛ woyɛ papa a, ɛyɛ a gye receipt. Ewiase nnipa bi ama papayɛ afono. Woyɛ obi papa a, na akɔ akɔwie wo bɔne. Wo wahu ne mmɔbɔ no a, woboa no no, ɔno ohia wo mmoa no a woboa no na akɔ akɔdane wo bɔne. Abusua, ɛnnɛ asɛm a aba abɛtɔ yɛn apon so nie, na mepɛ sɛ wobɛka me ho ne yɛakɔ ne yɛakɔ akɔtie, na afei yɛba a, wode w'adwenkyerɛ aba abɛka me deɛ ho ne yɛde ahwɛ ama asɛm no yɛde yie ato yie. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mbra sisi a. Mamina, ɛwiɛ wo nanom dɛn na ɛde wo baeɛ? Me ne m'akumaa bi me ne bɛrima bi awo na ne nua baa na me wo me ba kotoa no ɛwɔ wo ne bɛrima bi bɛrima no ne dini Mpakyɛw papa yaw. Ah? Papa yaw. Na wo na wofrɛ ne sɛn? Saa na mede frɛ. Papa yaw na saa na obi afrɛ no. Woannya special name biara ama no. Bɛrima ne na wo. Wamfrɛ no daddy, baby, din no dɔɔso. Woamma no biara. Mabena, toa nkɔmmɔ no so ne yɛnkɔ ɛ. Mepakyɛw, me ne aberante bi woe, yɛfrɛ no Papa Yaw. Na mewoeɛ no, na me ba no yare kakra nti yɛkɔɔ gyii. Wo nti na mama yɛdu Mason nti feel free baabaa ho. Mpakyɛw yi. Nti yɛde akwadaa no kɔtoo gyii, ɛna me kunu no frɛɛ ne nuabaa no maa no bɛhwɛɛ yɛn. Nti ɔbɛhwɛɛ yɛn no, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, ma, na ɛyɛ Buronya berɛ, 2020 no mu. Na ɔse, mabra, nneɛma nso aba o a mebɛtwa ɔtɔn fos bag ɛwɔ adehyeɛ market. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, saa adeɛ Bɛrima no no wo ne no woeɛ no, ɔyɛ wo ho adeɛ? Mpakyɛw daabi, Wanyɛ, wo ne no woo sɛn? yɛgyae, baako pɛ. Okay. Nti bɛrima no nua baa ɛna ɛbaa wo nkyɛn? Mpakyɛw. Nneɛma bɛn na na ɔse aba? Ɛyi fos nta mpaboa, wei, bag, ɔtɔn fos bag. Okay. Na na wo nso woyɛ deɛ adwuma? Me nso na metɔn kenke. Ansa na mede rebɛwo. Kenke deɛn bi ɛne mako anaa deɛ ahono? Deɛ ahono. Wopae no sɛn? Ice kenke. Dabi ɛ sei na wopae no? Kenke koko tea saa na mepae. Nti mopae no sɛn? Yɛse mo wɔ voice bi wɔ hɔ a mode pae. Wopae no sɛn? Mpakyɛ me deɛ deɛ mepae no ara ne ice kenke koko. Nti wo nam obi efikyɛ ice kenke koko na wabɛtɔ. Pae na menhu sɛdeɛ because ɔbaa biara wɔ sɛdeɛ ɔyɛ n'adwuma. Pae na menhwɛ. Mpakyɛ saa na mepae no. Mepae na ice kenke kooko Me mɛtumi apae ama no ayɛ daakye o. Mempae. Dabi mempae nkyerɛ o. Ice kenke ɛne kooko. Ɛnyɛ saa na mpae no. Yɛnkɔ. Nti asɛ ɔbɛhwɛɛ me no na papayɛ no a ɔyɛ maa me na ɔde kaa n'asɛm no ɛtɔɔ m'akoma so. Nti na mewɔ sika bi wɔ Asante Akyem Bank ɛwɔ Adwaase. Nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔde sɔ so na ɔtwa Papa nneɛma bɛn na sɛ wɔyɛɛ wo? Ɛno deɛ wonka sa nkyerɛ me. ɔbɛhwɛɛ me wɔ gyii hɔ. Gyii hɔ no, na ɔnoa nsuohyɛ brɛ me, ɛnoa aduane de brɛ me. Firi sɛ gyii hɔ aduane no a na wɔde ba me na mempɛ. Afei nso na ɛwɔ nkuro nkuro no nti na menni wɔn aduane no nti ɔde brɛ me a, ɔse yɛnsi fam na ɛkɔdidi. Nti me ɛnam saa papayɛ no a ɔyɛ maa me no nti na mehwɛɛ so. Nti ɔkaa asɛm no, ɛna ɛtɔɔ m'akoma so. Nti ɔhwɛɛ me anwummerɛ no a ɔrebɛkɔ fie na meka kyerɛɛ no sɛ ɛnneɛ Kuma, Me nso mewɔ sika kakra wɔ Asante Akyem Bank. Sisiei a m'awo foforɔ yi deɛ mennya mfa nstate adwuma nti ma memfa mma wo na sɛ wo ba no ho kyenkyen na mestate adwuma a na wode ama me. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ yoo. Nti yɛyi yɛn baa fie no, yɛkɔtoo n'aba wieeɛ no a, ɛyi ne Monday na mefaa me buuku kɔɔ Asante Akyem Bank mekɔyii sika no, ten million na ɔmaa mede sɛndee no. Ten million yɛ sɛn? Thousand. Thousand Ghana cedis, tete sika 10 million. Okay. Ɛna mede sɛndee no. Nti me koraa meka kyerɛɛ no sɛ mennya ebi mfa nto so na ɔse oh Maabena fa sɛnde bi na wɔn te a deɛ ɛbɛka no mede bɛsɔ sika no so de ayɛ dɛn atwa me me nneɛma no sɛ ɛbɛyɛ a me customers foɔ no ba a wɔn bɛnya bi ayɛ dɛn atɔ. Ma mpakyɛw ebesi saa mmere m'akumaa no ɛmfaa sika no maa me. Ah mente aseɛ, wode sika no maa no ɛde bɛyɛ mfie sɛn ni? 6 years ni mede maa no 2020 ni mu. Enti wode rema no no, na hwan na ɛyɛ dansefo a ɔwɔ hɔ Me sɛ kunu wode. no yɛ danseni. Wo kunu yi a wo ne no agyae yi, Mpakyɛ ae. ɛyɛ dɛn na ɔbɛyɛ danseni? Meka kyerɛɛ no, ɛna ɔno ankasa ne nuabaa nso bɔɔ no amanneɛ. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ mɛnya bi adidi na sɛ mede bɛma no deɛ a memfa mma. Ɛna mese, ae, mɛnya bi adidi, enti mede bɛma na ɔde asɔ so de atwa ne nneɛma no, sɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛnya customers foɔ na yɛaba abɛfa nneɛma no de akɔtɔn ama no. Enti wokɔyii sika no firii bank no a wode rehyɛ ne nsam no, hwan na na ɛwɔ hɔ? Ɛno deɛ mannya amfa anhyɛ ne nsam, nti ɔmaa me sɛndee no mobile money efisɛ na ɔwɔ kuro mu. Nti mede sɛndee no mobile money, meyii yɛ no Adwaase hɔ ara station na mede sika no sɛndee no. Okay. Ɛdii bɛyɛ sɛn na wohyɛɛ aseɛ sɛ wodan no kaa afei atwam abɛduru mfeɛ nsia yi? Oh, mefa no sɛ ɛdii bɛyɛ 3 years de ba no ɛnanteeɛ na ayɛ sɛ mepɛ sɛ me starte adwuma no, na me starte frɛ no na na ɔyɛ ɔse abrɛ nya aboterɛ. Abrɛ nya aboterɛ afe. 1,000 Ghana cedis mfie 3. 6 years ni. Ah, meka sɛ wo start wo hyɛ aseɛ sɛ wodan ne ka mfie 3. Mepa kyan. Na mede me starte daa ne kasa ne ba no nantee yɛ no mu a ne ho kyenkyenee a me ara mete mu seesei mɛtumi asan astarte m'adwuma nti ɔmfa sika no ma me mekaa ɔde nnɛ ɛkyena ɛnnɛ nti bɛɛma no koraa bɛyɛɛ dɛn ɛbɛsɔɔ mu sɛ ɔbɛtua ma me bɛɛma no nso mahwɛ n'anim aa ɔmɛtua sika no mfa maa me me kunu no nso koraa mefrɛ no koraa ɔnyɛ dɛ ɔmfa M'akumaa yi nso mefrɛ no a ɔmfa enti ne maame ana mefrɛ no a na maka akyerɛ no ɔse nya aboterɛ nya aboterɛ saa na ma mede atena hɔnom saa bɛpem saa mmerɛ yi. Wonim baabi a ɔteɛ? Mennim baabi a ɔteɛ ba Wei, maame. Wɔsoa me. No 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 no, barima a wo ne no atena awo ba, wo nua baa, wonnim baabi a ɔteɛ? Mpakyɛw daabi. Adɛn ntia? Sɛ barima no fae wamfa me ankɔkyea n'abusuafoɔ. Barima ne papa na mennim baabi a wɔteɛ. Berwick, twa mframa no to yɛ mu na hwɛ egya bɛtɔ yɛ mu. Medi maame no akyi a, ɔbɛma yɛawu. But twa ha deɛ no, why, so ne sei no. Yɛnkɔ. M'akumaa no deɛ, na ɔba me nkyɛn baabi a mete wɔ Kotee. Ansa na meretu afiri hɔ no na ɔbaa Agya. But na mennim baabi a ɔte. Menim baabi a ɔtɔn ne nneɛma wɔ Adehyeɛ Market wɔ kurom. But ne fie ankasa deɛ, nokorɛ Nyame, mennim baabi a ɔteɛ. Mennim ne fie da. Bɛrima ne maame nso, wonim ne fie but wode ka no ato n'anim. Ɛyɛ dɛn na anyaa ne number? M'akumaa no ara na ɛde maa me. Nkɔmmɔ bɛn na wo ne no diiɛ? Oh, na me se mepɛ sɛ meba n'abusua hɔ nom na barima no mpɛ sɛ ɔde me bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba abɛkyɛ abusuafoɔ no. Hey, sister, ante, wopɛ sɛ wokɔ barima no abusuafoɔ hɔ, Ae. but barima no mpɛ sɛ ɔde wo bɛkɔ, Mpakyɛ nti waa wode wo ho bɛkɔ, Mpakyɛ amfa ma nkɔ a mala mɛba. Mpakyɛ Ah, nti wofrɛ no na aka yɛn sɛ wokaa sɛ kyerɛ no? Mefrɛɛ no na me ne no bobɔɔ nkɔmmɔ koraa akyire kyɛɛ koraa ansa na Mede sika asɛm no koraa ba abɛto n'anim. Mehwɛ ɛkwan a wofaa so a wo approachii w'ase baa no a wonim no no. Oh, megye ne number no na mefrɛɛ no. Na maame no deɛ ɔnim sɛ boy no ne obi awo baa na ɔno nso ɔnim me da. Enti megyee number no na mefrɛɛ no na mese, ma mpaakyɛw, me na wo ba papa yɛ a ne me awo no o. Na enti maame no nso ne me kasaa kama, me nso me ne no kasaa kama. Enti me ne no kasaa na ɔse, ei, saa mase nie na mese mpaakyɛw. Ɛna mese, Ɔse ka kyerɛ me sɛ yɛ a memmra fie. Ɛna meka kyerɛ no sɛ me mennim ne fie. Ɛna ɔse saa deɛ a ne ba no ɛmfa me mmra. Ne ba no nso amfa me ankɔ da kɔpem sɛ ɔnyaa problem wɔ adwuma mu a ɔde tu firii ase kɔɔ Prinsia kɔyɛɛ adwuma a ɔmfa mmaeɛ, ɔmmaa biem. Enti sesei no, ɛda a etwa to a wofrɛɛ w'akumaa no a wamfa yɛ da bɛn? August yi mu koraa mefrɛɛ no, August yɛde last year August mefrɛɛ no. Ɛna yɛsan wura December yi, January mu koraa asɛ masan afrɛ ne nyinaa wamfa. Ɛnnɛ koraa mete ase yi no, mefrɛ me ba no papa saa wamfa. Mafrɛ no four missed call ne nyinaa boy no amfa. Ɛdɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Mepakyɛw deɛ mopɛ sɛ moyɛ ma no ma me sɛ, sisi a na akwadaa no wanyini a ɔkɔ school. Sisi a me nso me daataa m'aso a me fie wura ɛregye me sika. Enti mepɛ me sika no a mede maa no no de astate adwuma anya bi atua dan no ka ne akwadaa no ayɛ dɛn ada mu. Ɛno nti na mede baeɛ sɛ mommoa me sɛ ɛbɛyɛ a ɔde me sika no bɛma no. Na me ankasa deɛ mefrɛ no a ɔmfa. Ɔmfa me kɔɔ koraa, ɔmfa me kɔɔ. Ok, hwɛ adeɛ wei mu na asɛm korɔ a wopɛ sɛ wobɔ ne din kyerɛ adwuma korɔ a wɔyɛ. Fi sɛ eh, maame, menim eh, Papa Asare, twa ne to so ma yɛnhwɛ. Fi sɛ yɛdeɛ yɛnim sɛ yɛne no akasa. The producer ma mete no sɛ seseɛ yɛ a na nka yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛtumi anya no ne no akasa no, yɛafrɛ no a wamfa. Enti menim ara, to nkra no ma ɛnkɔ. Wakuma a wonim baabi ɔteɛ. Mepakyɛ Akumaa Easter Akoosu a menim sɛ wotɔn bag, fos bag ɛwɔ Adehyeɛ market. Ɛyɛ w'akumaa Maabena na me ne wo kasa yi, mesrɛ wo. Adehyeɛ market ɛyɛ a. Adehyeɛ market mpakyɛ ae. Nti mesrɛ wo a me sika no deɛ taama so mesrɛ wo mehia. Menye 10 million no nso, mɛgye 60 million kyerɛ sɛ sɛ nka mede yɛ adwuma a anka afe biara nka mɛnya interest 10 million. Afe biara mɛnya 10 million nti mɛgye wo 60 million ɛno ara na maka no. Mente so. 10 million no mɛgye 60 million ɛno ara na mɛgyeɛ. Firi sɛ woabu me kwasea paa. Mefrɛ wo a womfa. Mefrɛ wo mpo a, fa mpo na ka biribi kyerɛ me. Ɛka sɛ ebia abena menyae anaasɛ biribi sei. Meka wobu me sɛ meyɛ gyimifoɔ. Menyɛ gyimifoɔ. Ebuo na na mebu wo paa. Na merespɛte wo but woama ahu sɛ, sɛ ebuo a mede ma wo nyinaa, ɛnyɛ. Enti mesrɛ mɛgye wo 60 million. 60 million. Pakyɛ. Sɛfini. Wote sɛfini ase? Pakyɛ daabi. Ah, ɛkyerɛ sɛ obetua? Ah, obetua. Mede na baa nko ara deɛ, nam bosom bɛgye ama me. Enti ka sɛfini na mehwɛ. Afini. Mister Eric, bue line no tom na eh, eh, Papa Asare, frɛ no meɛhwɛ, ebia na ɔbɛfa na The yɛatumi person ne you no called akasa. cannot Sɛ, answer at the moment. Please try again later. Ɛdeɛ na brɔfo, ɔmo se dɛn? Mante o, mante brɔfo no a broni no kaeɛ no. Pakyɛ obi etum na mentie. Hwɛ. Broni no ankasa bio. Ah, well. Evangelist. Naima. Nkɔmmɔ yi. Hmm. Abɛtɔ dwa no no. Naima nyame nhyira wo. Mm. Na me nua baaya yi sɛ mɛkasa na mantete so a woahwɛ a ɔno ankasa no. Mm. Naima. Etum. Eh. Deɛ etum ma mehwɛ, ɛmɛ sɛ ɛsɛ wa wa. Ah, ne sɛ ne ɛkɔ. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Ebi a na Please try wayɛ again busy. Wosu later. ɔde sɛ. Akos. Sorry, the Evangelist kasa person bi. you called Na ɔde oyi a mede nkra na ma no. Maame wo sɛ yɛfrɛ wo sɛ? Maabena. Maabena. Maabena, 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 hwɛ so di. Daddy no ba na bɔ saa mi. Maabena, mi dɛ. Maabena, si yɛ di ɔdɔ a. Hwɛ so di, wo bɔ bosia. Hwɛ so bɔ. Maabena sɛ na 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 kuma no sɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wagyi mi. Ampa wagyi mi. Na maabena wagyi mi. Ɔn sɛ ɔte ana mɛka. Adɛn nti na woka saa? Megyina nneɛma mmienu so. Okay. Wo ne bɛrima wo. Wote ma se. Bɛrima no wofrɛ no ɔmfa. At the same time nankasa akwadaa no ɔnhwɛ no. According to your statement, megye bosia nam de bi akɔyɛ adwuma nam de bi ahwɛ akwadaa no. Ah! Na bɛrima no nti wonni hwee ka. Kyɛ sɛ manse koraa asew me na me ne ɔba no wo yɛ o. Ah, na kyɛ sɛ wode ɔnam ahyia obi anaa ne na wo. Ase koraa nni mu. Ɔma yɛ sɛn? Akyɛ tere. Ɔma yɛ sɛn? Mmiɛnsa. You see? Na ɔde ka wo tuu ne dada. Bakyan. Tu no nso mmienu papa baako. Nti deɛ ɔne wo awo na deɛ ɔne wo awo ne maame kura nim o. Ei, ɛnna me ne wo bɛwo. Afa ho adi. Ɛɛ, na ɔne nam baabi. Na menim sɛ ɔbɛma ne statement ayɛ sɛ aberanteɛ no bu me kwasea. Nti mesrɛ mommra mu na akwadaa no koraa no ɔhwɛ no ma me. Sɛ ne sika na ɔde abɔ bosea yi. Ah, Nahima, sika nyɛ kanti nyɛ kanti yɛ na aduane a madi kura nyɛ 8 million. Ah, na wodi aduane 8 million. Ah, na medi Deɛ ne aduane deɛ keka bom yɛ analysis na meyɛ. Ɛna me me a megye gu me ho so. Dabi wodi fufuo deɛ wontumi ni 8 no. Fufuo deɛ me wo ntɛm. Oh, okay. So we nam. Dabi dabi da pizza ne ho. Pizza ne kyɛ sɛ Ayɛ. Nahima. Okay. Na ogyina so ɔgye 60 million. Wone ne kɔ agreement sɛ ɔbɛbɔ ho ana? Me ne no ankɔ saa. Naima hwɛ, yɛn nua maa no, mesrɛ wɔ mo, yɛsrɛ yɛn nua maa no ankasa. Ɛfa a wɔtɔ dɔm mu a na ɛfa a yɛayɛ gyimi. Ɛma bebree tɔ dɔm mu a na adane gyimi. Because Naima, menim abaayewa bi a ne papa buronya berɛ ne papa kɔtɔ akokɔ aba. Wayɛ nkokɔ nkwa na wasesa akokɔ ne ti ne ne nan ne nyinaa kɔma ne mpena. Papa no toa ne mpena no ɔkɔgye nam no. Papa nankasa na aduane no o. Ɔdɔ ma nipa gye me. Sɛ saa nnwom no wontie anaa? Ɛnneɛ ma ne nka sɛ makuma no pɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ magye me. Ɛnneɛ wagye me. Ee, wagye ba sɛ ɔgye 6,000. Nine ma ma menka asɛm nkyerɛ no. Metie. Mesrɛ no sɛ ɔte ha yi maabena ɛɛ bɛrima no ne wɔ biribi yɛ da ɛka ne sika no deɛ ɔbɛgye. Ne mmom akwadaa no hwɛ deɛ ɛnyɛ wo responsibility. Okay. O ti ma se mpɛ sɛ mekyerɛ no biribi. Sɛ sɛ tie, wamfa akɔda hwɛ ne bae. Wɔse na kuma Ɛnti na mekyerɛ sɛ sɛ ɔbɔ ne nkuro ne ɛwɔ baabi ana ebi obi advice na anka 10 million deɛ yɛ mass ɛndeɛ sɛ sɛ yɛ mpɔn koraa no girl no yɛbɛnyɛ sɛ baabi ɔwɔ biara no yɛde yɛbɛso gya agu no akyekyedeɛ pɛ sɛ ɔnante a ne yɛde gya gu n'akyi. Ɔbɛkɔ ntɛm. O ti ma se but bɛrima no ne wawa akwadaa no wɔ how many years? 5 years. Waa na wahwɛ akwadaa no ama abena me ne wobɛwo. wobɛhwɛ akwadaa no ama me sɛdeɛ m'ani ada hɔ ɔna sɛ neɛ saa hɛ obi de m'ani ada hɔ m'ani ada hɔ ɛno akyi wawo bɛyɛ nnan aka ho bɛma ma yɛnkɔ ɔhema ɛma me mmaa sɛdeɛ mmaa bi agyi bi na maabena mehwɛ sɛdeɛ wo ho ɔfɛ ɛte hɔ yi ka wo ba na wotena aseɛ no ara hwɛ yɛ koraa yɛ ha yɛ nsɛm a yɛreka no ebi wɔ a wokasa na na menya adwene foforɔ okay nti nka wotena ase na wode wakuma no ah na me koraa mede makuma yɛ bɛyɛ boy nso ɔnhwɛ akwadaa yi adɛn na memma m'ani mmere wɔ no ne deɛ no boy ne deɛ na asɛ mete ɛne ɛte n'adwuma asɛe. Na ɔno ɔdidi. Dabi, so wɔn baabi ɔnam no. So wɔn baabi ɔnam. Kyɛ sɛ wo ɛhomɔborɔ. Ɔnam kaku, ɔnam bridge no so, ɔnam ase. Adwuma yɛ ehu nipa mɔbɔ o. Wo kasa na adwuma asɛ no Pristia hɔ na ɔwɔ no ɔno ɔbaa na ti hɔ o. Wɔwe no, ɔno ankasa nso ɔdidi. Nti wo kasa bosome koraa na sɛ ɔbrɛ wo 50 cedis koraa a, akwadaa no mfa ntua ne kantin fee. Ɔdwene ɔno no, wo nso koraa wote hɔ wo ho kyere wo. Sɛ wo ho kyere wo, wo nkyere wo anka 10 million wobɛtena ha. Wate aseɛ? Enti ma w'adwenem no nyɛ adwuma na emu nyɛ du. Meka sɛ nkwadaa mmienu no kura adi ka wɔn papa wɔn hwɛ no mmiɛn, ɔhwɛ wɔn mmiɛn. Ne nyinaa yɛ waa. Ɔyɛ adeɛ, wo ne ne wo ɔno abɛhwɛ no. Enti sɛ woammɔ wo ho so amma barima no anhunu sɛ, hwɛ a wɔ, nti sɛ woama barima no afa ne ho adi, nti na ne nuabaa nso bu kwasea Me no. mama me ba o. Abena yi, mepɛ sɛ mebisa wo this wei straight bullet. Ɛdeɛ paa na ɛmaa wokɔyii wo sika de maa w'akumaa no? Nsuohyɛ kɛkɛ na ɔno abrɛ wo no. Nsu. Ɛna asɛm na ɔkae na asɛ ɛtɔ m'akoma so. Ɔka dɛn? Na mehwɛ papa yɛ no a ɔyɛ maa me no. Ɔhu sɛ na mewɔ gyi hɔ nom ɔno na na ɛnoa nsuohyɛ ne ade de brɛ me no. Ɔhu. Wonya gyidie sɛ wode ma na ɔde bɛba wo. Ɛsɛ kɔ 6 years o. Na watɔn ice kenke wobɛsa no 5 5. Emu duro paa, ɛso duro. Na koko tea wobɛsa no nkakrakra saa bɛnya 10 million ato bank. Wosi obi anoa nsuo hyia bɛhwɛ me kwa, eti mede sika no bɛma no na waa na wonyɛ wadwene sɛ wobɛsan yɛ adwuma biem. Yɛka no sei a, ɔ ɛna meka yɛka no sei a ho na yɛyɛ ama nipa bi tiri mu ahyɛ ase ayɛ den fi sɛ sei no ɛbɛyɛ kakra no ho kyerɛ wɔ a, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛnya mmoa firi obi hɔ deɛ ɛkeka kɔ no. Na woyɛ ɔbaa a maka 2026 yɛnya launch women empowerment wave no na wode wo ho bɛhyɛm bi na ayɛ ɔbaa deɛ a, adwene wei ɛsɛ sɛ ɛyɛ adwuma, w'ani ɛsɛ sɛ ɛda hɔ, ɛnyɛ awadeɛ nko ara o. Deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ wonim sɛ wo nua bɛrima no akwadaa no wɔnhwɛ no, wo so agye ne sika atena so. Daabi, mo moyɛ mistake o. N'ahema mistake ɛ nipa bebree wɔ abrabɔ mu a wɔn nim de abrabɔ mu yɛgye nimdeɛ, ɛnyɛ nimdeɛ na mo hunu wɔ ha no. Hwɛ adeɛ ba, daabi, meka asɛm bi akyerɛ wo. Akristofoɔ bebree wɔ problem a problem no ɔmo feel sɛ yɛanyɛ no saa a amanfoɔ bɛka sɛ ɛtirim ɔden. Nyɛ baabi a nyinaa ne ɛhu ahummɔbɔ. Bi kora deɛ ahummɔborɔ na ɛdɔ obi. Ɛdɔ baabi a ma wo tirim nya den na fa toa so kɔ. Tie. Obi wɔ kɔ sɛ obi si ne pɛ na wampene ana ɔyɛ ne mɔbɔ. Na ima hwɛ, hwɛ ewiase wɔ ho, ewiase adeɛ na wogye afiri mi hɔ no, ɛno ne ma ho tɔ soɔ memfa ma wo. Wopa kɔgyina Yesu anim ka kyɛ nsɛm tirim ɔden. Ade na wopa firi mu mede ma wo a, mɛkɔ critical condition mu. Adeɛ na wopa firi mu no, ebi kora mede ma wo a, menkɔ problem bia mu, nanso mede nsɛnneɛ toto nsɛnneɛ a wonya adeɛ a wobɛgye sika no bɛyɛ dɛ ɛbɛba ma. But wei no wotim sɛ na wɔka yi sɛ ɛyɛ ɔdwene papayɛ no. Ɛno na mepɛ sɛ mekyɛ nipa sɛ yɛ a papayɛ no a yɛ na modwene ne saa no, sometimes mode yɛ mistake. Tetɔ me bi a bɔ w'ani to free. No, ɛsɛ bɔ w'ani to free. Hwɛ, sikafoɔ wahu asikafoɔ sɛbe wonim nyansa, wontumi nya sika. Obi a wonim nyansa bia ne wɔwɔ sika. Ɔnkyɛ sika rɔfrɔf saa ho. Hwɛ, sɛ wobɛgye adeɛ firi hɔ a, ɔdi ka hwɛ wo beginning na ahema kɔyɛ de adwuma bɛ na ahema kora ne dressing kora ne na mesɛ mehu no sɛ na ɔsi teɛ. Ɛka saa kora te sɛ. Nti ɔbɛgye 100 million, mehwɛ no from day one a ɔntumi ntua, ɔmfa ma wo. Wote ma se enti sɛ da bia wohu ahummɔbɔ, wanto tiri ahummɔbɔ a meka ntoto sɛ wiase a wonyɛ yie da. Nkɔlaa koraa no, woyɛ w'ani mmɔbɔmmɔbɔ sɛ oh womfa wo sika ma me a mede ama wo sɛ hwɛ n'ani mmɔbɔ memfa ma wo. Dabi, yɛ bibia na ahummɔbɔ ahummɔbɔ saa ahummɔbɔ nti sɛ bempɛ duasa bɛrima ebu wo kwasea ama ne nua baa nso yɛ dɛ ebu wo kwasea. At the same time nankasa wosan hwɛ akwadaa, hwɛ situation a wosan fam ma n'ahema. Sɛ dɛ adwuma na woyɛ? Sausage donko mi. Nti nka wopɛ sika no na wode ayɛ dɛn? Wode atɔn wo ice kenken no anaa? Nka mede bɛtɔn sausage no a. Sausage no yɛ wo ho. Bakyɛ. Nti sika sɛn na wode tɔn sausage no? Last year no na mekuta ayi 15 na na mede tɔn sausage no, nti bakyɛ ɛna mede tɔn ba yɛbie school no ɛna meda ataabo nso ayɛ dɛ asa aso ɛna mede bi akɔ akɔtua me fie wura no kaba yi sɛ deɛ menya nsase adwuma ɛdi bɔ nya wie menya. Mɛnstarte sausage no tɔn. Na n'ani abere sɛ nka ɔbɛgye ne thousand no. Nti woyɛ dɛn na akwadaa no hwɛ no na woyɛ dɛn na wotumi. Me fie no na ɛde ne store ama me nti mete ano na ɔma me 20 cedi da biara. Da biara 20 cedis. Sausage no wonya sɛn na de tɔn a ɛbɛboa wo? Ɛsɛ ɛbɔ aso no yɛ 2.5 adaka no ɛhyɛ mu 24 nti ɛbɔ no mmienu 25 na akɔsi ayi 3 ne deɛ 50 cedi. Nti mese wonya sɛn a na ɛbɛboa wo? Ɛdepɛndi baabi a mɛfa no. Sɛn na wopɛ sɛ wohyɛ aseɛ? Ah, nka mɛtumi atɔn four a day. Wohia sika sɛn na wode ahyɛ aseɛ? That is the, that is the statement. Mese sɛ obi bisa me sɛ menya 2 billion a deɛ na mɛyɛ a mɛtumi akeka ne nyinaa abom de ama no. Nti me te o. Menya sika sisi a mɛkɔ akɔfa sausage no bebree de aba abɛgu fridge mu. Wohia sika. Wohia sika sɛn? Wei wayɛ sɛ obi a wahyia ɛyi ɛyɛ ɛɛ oh papa yi a wabie food food ɛyi a bafo go didi hɔ firi ɔde sɛ wahyia no na obisa wo sɛ ɛdeɛ na wohia ɔsɛ sɛ nyame yɛ adom na sɛ nyame bɛhyira me deɛ a ɛyɛ. Menka bi ma wo anaa? Dabi nka bi ma no. Wohia sɛn na wobɛtumi de astate me nso. Oh. January yɛ yɛ ahyɛ ɛnɛ dɛ kyɛ sɛ ɛnɛ 12 ɛnɛ yɛ 12 o nyankopɔn yɛ adom a 16th 4 days time bɛgye thousand na fa kɔhyɛ adwuma no ase wate but ma w'ani ne w'adwene yɛte yɛ yɛhwene mu ntutuo ne gye efiri yɛto ba no sɛ yɛbe ho kakra ma ɛho vapor fa hwena no a wobɛtɔre mu ɔnkasa but ya na mmaa yɛ mmɔbɔ deɛ maka yi menni da hɔ but mewɔ gyidie sɛ 4 days time no Kristo nti menya de ama wo na wode ayɛ adwuma. Gɛɛ na ɔgye sika no ɔyɛ adwuma bɛyi. Ɛsɛ tɔn bags wɔ adehyeman eti ɔde sɛn ɔde sɛn. Akos. Maame Akosua a woyɛ wɔ baa na wo yɔnko baa wɔse papa bi a woyɛ maa no nti na ɔdane sika de maa wo na wotɔn bags wɔ adehyeman mesrɛ wo adehyemanfoɔ a motɔn bags sɛ monim obi a ɔde ɔde Akosua deɛ yi. Akosua Akos na na menim. Akosua Akos. Akosua Akos. Akuma Akosua. Akuma Akos. Ɛyi wɔtɔn adeɛ no wɔ sister bi nkyɛn frɛ no Mɛɛkua ɔno nso tontɔn deɛ yɛde twitwi nsere ho no. Silver shine. Mpakyan. Well, ɛyɛ den a. Ɔgye ma nyɛ 34. Ɔsoro bɛkasa ama wo. Aborɔaborɔ papa maaborɔ maaborɔaborɔ ɛɛ gyaesu wate awiase sɛbi abrabɔ no saa na teɛ ɛyɛ dɛ yɛ kukuru hwi aseɛ nti fa ne sɛ wakukuru hwi aseɛ na aba yi wɔde ɔdɔ akyi ɛna wode ɛɛ ahumɔborɔ ɛne fa ne sɛ ɔdɔ na wodaa n'adi kyerɛ wakuma ɔno nso fa ne sɛ once a wo ne ne nua bɛrima ɛna ɛte deɛ ɛɛ maame maame nhwɛ na akuma bi kura sika me megye a mantwia koraa ɛnkɔ baabi a ade bi a onim sɛ wo ne ne nua no koraa mo ɔmo ntam ba abɛtete nti sɛ na wei no ɔpɛ sɛ ɔbu wo kwasea but ɛɛ Nyame adom wanya kamafoɔ biribiara ɛto betwa nti pepa w'ani wɔ ne so ɔhema afei ɛsɛ aba sɛ ɔde ɛyi no bebree na aba ɛsɛ ɛdɔɔso ɛmu nyɛ ha saa ɔno na ehu ne saa ice wɔ ne ho nti sɛdeɛ wasi aka no ɔde ɔseɛ bɛyɛ ɔyɔ nti pepa w'ani wɔ ne so wate sɛ wɔn nsa nka Akosua Akosua ɔsɛ saa na ase yɛ fɛ Akosua Akos wɔn nsa nka no koraa Nyame ama wo ebi ahyɛ mu nti wo deɛ deɛ ohia sɛ ɔbɛbɔ mpa pasɛ Awurade ɛma wo ntumi start afe wei foforɔ na wo mpepa w'aniwa ɛne so mfama wate right. Sɛdeɛ business woman foɔ ne business woman foɔ bi de amanfoɔ ɛde amanfoɔ. Ah, wei deɛ wei deɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbaa no ɔmmerɛ yes ɔfa no sɛ ɔmmerɛ ntua 1,000 Ghana cedis deɛ ɛna ɛsɛ sɛ osi ho ma wo fi sɛ ebi a ɔde tɔn ice cake na mɛ ɛna deɛ me ne wo yɛ me ne wo yɛ adwene ɛsɛ sɛ osi ho ma wo wate ase ɛn deɛ ɛhɔ deɛ ɛnyɛ mo asɛm yɛbɛtua tika wakoma so yɛ mo ate but next time ma w'ani nna hɔ wate aseɛ awo ha awo ha awo awo me ne bɛrima na ɛte na me nko na awɔ na ɛde me ne fa nkosi ne nyinaa ne nkosi hwee bàtɛ wate ase awɔ ne ɛbɛdew bàtɛ dew na wɔ sunie wɔ hɔ anaa wɔ bibi a wode ahyɛ wɔ nantam ha sei na de blanket kakraka no bi wode kan de kyikyiri wo ti sɛ bɛyɛ a wonhwɛ hwee no ayɛ dɛn fa sɔ so sɛ no ayɛ dɛn adɛn na hwɛ yɛtu mmaafo adɛn na hwɛ nipa no ade no ɛba saa wobɛtumi akɔhwɛ Captain Planet. Rosalinda nim ne ade wobɛtumi ahwehwɛ saa movies no nyinaa ɛbɛdeda wo kama ama wada. Best thing ara ne sɛ bue Psalms kan one to hundred no wokan Awurade ne me dimafo ɔno ne me kamafoɔ ne adeɛ na wode kyekyɛ meka nyina meka ma mmaa no nyinaa mpamakyɛ wo mepamakyɛ wo Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, because sesei nkwadaa a wɔnom ate atese wɔ kwan ho retɔn adeɛ, akwadaa bi bɛfiri sukuu bɛba, sɛ wankɔtɔn deɛ ne maame tɔn no bi a, wɔntumi nnidi. Ɛha adwen, ɛha adwen. All in the name of ni bɛrima, na mehia bɛrima o, ɛna me nko ara na meda, na kakae bi koraa ba bɛkye me, ɛnom ne adeɛ, mpaakyɛw. Wo nko ara woda a wonwu. Wonwu da ɔboa wonwu. Ɛyɛ deɛ wobɛwu ate nti mesrɛ wo ɛmma biribiara ɛnha wo. Abusua ma me nsan so nna wo ase sɛ wo gyee brɛ ne kɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Saa story wei sɛ meka sɛ meka ho asɛm a woho ahwɛ a nsɛm a mɛkeka wɔ fidie mu ha sei no ahwɛ a na ɛho ankɔte. Nea ɛbaa me tirim ne nea ɛbaa m'ano no sɛ meka sɛ meyi agu hɔnom a Ɛhwɛ a yɛbɛyɛ yɛn ho fi. Ɛno ara na abadwafoɔ no aka no. Mmaa no bi sɛbe tɔ da bi a ɛyɛ a na adwene no sɛ ɛyɛ adwuma o sɛ ɛnyɛ adwuma o. Ɔdɔ ma nipa tumi gyimi. Nti ɔsoso ampa nti ɛko n'akuma yi a ɔno ɛho ɛho ne mmɔbɔ yi ɔkɔ akɔboa no. Ɔni abusuafoɔ, ɔni maame, ɔni papa, ɔni nua. Ɛna mpo nea ne ti pɛn adu nti ɔni mpena. Ɛna wo na akɔ akɔhyɛ no. Wokɔ akɔboa no ama no ayɛ yie. Wo na akɔ akɔhyɛ no dwa. Wo mu yi na wote hɔ no koraa wo hia mmoa. Wokɔ akɔboa obi. Ɛna ɛnɛ ɔde awɔ w'ani na wo kyɛ sɛ afei na wabɛtena hɔ nom na na megye ne 6,000 megye ne 6,000. Wonya ehu hwee. Yɛtu anammɔn bi a yɛ a na mfasoɔ biara ni so. Ɛyɛ sɛ kyɛ sɛ yɛpɛ yɛpɛ fame ɛna wei wei bɛhu sɛ ɛna asomasi deɛ ɔyɛ asomasi deɛ ɔte sei ɔte sei yɛ ɛdin papa nti na wodi nsɛmhunu. Tɔ da bi a, momma yɛmfa ɛno nto nkyɛn na yɛnsu yɛn adwene no. Afei wodi nsɛmhunu no wie na ɛkɔka w'ani a, afei na wabɛtena hɔ na woba bɛbɔ somboɔ. Ɛba bɛyɛ ɛbɛkeka nsɛm a ɛho hia. Momma yɛma yɛn ani nna hɔnom. Na abrabɔ no, sisi a ndɛ wi akɔ akɔyɛ no, wobɛyɛ wo ho ɛna mete sɛ mepɛ sɛ nkurɔfoɔ nka sɛ yɛmfa mfa me ho a, ɛnea wobɛyɛ adwuma de ama nkurɔfoɔ na wɔadi. Nti yɛnhwɛ yie. na yɛma yɛn ani nna hɔ. Yɛne nnipa nnante nyansanyansam te sɛ obi ani ate nti wo nso ma w'ani nte na fa bɔ wo bra. Abusua, mede bɛsi ha, da sɛ nnɛ mɛsan nso ne wo adi ahyiamu biom. Mɛsrɛ wo ara sɛ wobɛ drop wo comment no na afei wa like video no, wa share na wa subscribe. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Nana Akosua Adepa ne me din, da sɛ nnɛ mɛsan nso ne mo ahyia biom. Makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end the frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.